ko na wie na we eye Sompa drive edru anwumre no idea na chese kure nyina gitwi babi odi woni a kire eye Sompa 93.1 FM Facebook no nso eye Sompa 93.1 FM YouTube and so eye Sompa TV o subscribe wa me pa che o like ya no wa share na wonua atimi ahwebi dwumadie mu no ye wo segment a wato ne din sua hunu akosia ajewa kode boaten mi piesie wa betra se hye no nso enwoma ye kenkan no wato ne din se bewie Israel nyame nko a na enim adwumako bi adaroma na aso yase a ye de dwumadie ebro ye kono beka wo ho asem de akiro demom menko akosua ho na mene no enkodi nkomo enenso me guest me boni di akiro me de tawo akosia tof etisan iradiado bibia boko bibia dadi god bibia dadi o star no yem fe me da sia sere o sia no no de na ka ne sen ka obetwe kakra to animu ene de na che se wakele me kra dum ye na wachina me ne sam no wo na woda ho yi de ma menye ni se ye 93.1 akosia ni kuni bawo no yi ba koto a na humi se fo akosia nesia hunu ehimfa na odi ye fa se o producer ho ye nyame Ora Franka waje wona Mr. Dapa show we there o mo da ho sa papa 24/7 okay akosia ma minti o you I was your for your mama nyina atena sibiem me hu yanka bre na adru sue me hu yanka esu de 93.1 sana sembe okura ni yanka I was your for sebewie nguma no na adru sue se ye kenkan de mamo na menim sunie sue hunu sunie yenkenkan na yenka ka ye ho kakra se ora kofi be ye dai otubata ama bata no a yero kofi tu ye no wakwa kodi mfinhia makomako nan na yere ya nwotwe ante ne nka ne banten sere so wono so nimo bapampo ba bi onenam se wawuo se wote ase se wo ye adwuma anase mpo okọ ya brabo ma ye den di ama no ne nyina no wo monte ho hwe enti ene no ye ba behwe se aso ya nwotwe de aduri obe na dwen se oto na dwenim na wafa be ma foforo de aka no ho ana obekoso apni ni tirim na wato abrabo ne so eye se bewie yenhene de na se na menim wampa enti ya wochwa etena ase dwendwena asem ne ho ewom ne ha ne yie papa se okuna kwa kwasha kwantum na emfie makomako nan onte ne ho hwe nanso amanu amu na bam da bia na nasem a woka ne se nyame ebekire nti wodi ne nkakra ema afempu de ye nwotwe abusuafo hyase se wonmo ema ne pressure se won kware sanse be ma wono obatie na mfinhia makomako nan wotu bata se wowuo se wote ase obi ante wo hwede e wo se ya ware na be makro ni timi so ne mu na wo hwe ne banten sere ene wono mo de asem ne ha no a ema ya bie na no e ka kire na busuafo se wonmo anyai se wonmo tata no se wonwo afoforo no a ansha ne nkwa nwoma no wobebe pa na busuafo din afirim ebiem anhwe ye kurampo no a wobeku no ho e de ahye abusua enti omunya no na wonye di ope anokwa abusua no te na se e wo fa baabi
ɛyɛ sɛ wɔn de wɔn ani hwɛ no ɔno anya de ɔpɛ brɛ tom na ne bɔtɔ ne yam a na so ɔbɛware a waware nti ntensere ɛbrɛ so yi ɛma yɛade ne kɔto school mu ɛhyɛ ase sɛ wɔtwatwa ne ho aka nkakra na akɔda no ni fi kakra no ɛna ɔyɛ sɛ wɔbisa ɔpapa ase wɔn mo maware anaasɛ obi a wawo pɛn biara bɛdi ho adanseɛ sɛ ɛnam so ɔbɔ adeɛ no hyehyɛ mu wɔbɔ bɛrima ɛka ɔbaa ho nti mpɛmpii no a sɛ kɔba sɛ ɔbaa wo na ne ba no nyini duru baabi kakra akɔda no hyɛ sɛ wɔne ne mfɛfoɔ di agorɔ a ɔmutumi ka woyɛ amekɔ akɔbɔ mpapa amaneɛ me papa ba bɛbo me maame ba bɛbo ɛne saa nsɛnsɛm no nti ɛtɔ akɔda no som ɛma ɔbɛfie a ɔtumi bisa baabi pɔte a ɔni a anaasɛ ɔse wɔ na menim nti saa asɛm no bi ɛna ntensere ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔbisa ɔmaame baabi a ɔpapa wɔ na wɔpɛ papa akyerɛ kwan nti yɛn nso amfa biribiara nsi akɔda no ɔkyerɛkyerɛ ne mu sɛ ɔpapa atu bata na nyame yɛ adom a ɔpapa bɛsa aba nti akora no hyɛ ɔmaame bɔ sɛ ɛne ɔno nso wie sukuu a ansa na ɔbɛpɛ adwuma akyerɛ kwan no ɔbɛkɔ akɔhwehwɛ ɔpapa na ɔde ɔpapa aba fie asɛm no yɛ maame no dɛ ɛma ɔtoa so sɛ wɔhwɛ akɔdaa no ama akɔdaa no adi mu wei na da koro bi anɔpa bi yɛ anwɔtwewa ɛne ne yere ne ba ntensere wɔn ma sɔre anɔpa bi adidi yɛ a wɔn mu didi ɔmo ho nkɔmɔ wɔsɛ wɔn kɔhwɛ a bɔfoɔ bi anim nie bɔfoɔ no baayɛ no ɔdaa ne ho adi kyerɛ wɔn mo sɛ wɔde kramo serekye na ofiri mmɔdemmɔ kuro bi yɛtoa so a yɛfrɛ ne sɛ anibere kurom ɛhɔ na ofiri a waba bɛduru pɛ ho adin hɔ no ne nante si a wɔde baeɛ nyinaa no yɛ tiawa ɛne sɛ saa anibere kuo mu a na wɔwɔ no ɛbɛka bɛɛ sɛ naanu amana ba pɛ ho adin no ɔhyia owura bi na owura no ɛbɔ ne din si ɛfrɛ no kofi bɛyɛ ɛdɛn ɛne ɔno ne didi nkɔmmɔ a ɛkyerɛ ne sɛ wɔba pɛ ho adin nti kofi de nneɛma maa ne sɛ wɔba a wɔmfa mmerɛ ne yere yɛ anwɔtwewa na bi nso ne ba ntensere so nneɛma no nie sika ɛne ɛsɛ tie nie ebiem ntoma esini no mmienu ɛna wɔde ka ho ɛna deɛ twa toɔ koraa ne no nso ɛyɛ bɛyɛ dɛn mfonyini na wɔkyerɛ mu sɛ mfonyini no wɔde ka ho no ɛnyɛ sɛ bi a wɔpɛ sɛ yɛahu no na wɔsu anaasɛ kaakae ne nneɛma bi na mmommuo no ɔpɛ sɛ yɛate aseɛ sɛ ɛyɛ ɔno bɛyɛ dɛn ɔte ase na wɔnwui ɛno nti na ɔde mfonyini aka ho no nti wɔmfa nkyerɛ ne ba ntensere ɛberɛ pa mu no ɔno ankasa bɛbɛ fie na deɛ wɔ hɔ no ɔba bɛyɛ ama no ayɛ fɛ ɛne ɛsɛ meka sɛ yi na yɛ anwɔtwewa kyɛ sɛ ɔda fam a wɔmurumuni n'ani agye ama ɔhunu deɛ wɔnyɛ no ho mpo bɛrima ne mfonyini a na ka ho no ɛma ne werɛ kyekyee
ehu se ba bia duru no ne kunu oye adwuma eni ombisa ne honsem ema kremo sreje enso bomu a kire se ne abrabo na eko meka se sabre ni mu no soso no na ntensere wa wie suku a aka so bepa adwuma anso no nyanya bi sanse na resource no enya me da adwa nti akoda na ye se sane wo bi atumi afiri anibere krom abebo amane ye so papa te ase no ono ankasa besim pampan no akohwehwe papa edu papa be fie eye sebewie ekowie sei akoda no nsoso oso obetu bata ya mochwa na brabo ye bekoyie ni ne kunu ko ye kora wo mai ne mfonyini ni wahunu ne banso se obeti o papa no akopo papa akira kwan eya semu eye sebewi na yamfa seda manwumakui for Grace Gift Herba wose en kan chiro se wadi nubina ene hama ene se ade Dr. Grace Bodu die usan ho a bebia beko bia ukutwa nkusu wa bi se ja ya de bai otu asiama ho to ye okoma se wo hwim school junction hono mo abarakese kwanso ye ben Gulf West Station no ewa na ewo monfra Dr. Grace Bodu ewo 0246 51 80 03 0246 51 80 03 and 0543 32 00 30 Fonko Enterprise in Sunye enedi eni biaba obi esiesie ni jare siesie ni kitchen siesie ni washroom nso siesie wo de na honya fe sempo no house ni na so ya tanya kopani omapa fafiri Fonko o WC no e wo so sesa no kitchen hono yo manyina asesa na nya fe wate wo pesenka e Fonko Enterprise ya obofre du main station hono mo a hokopo segolane so aye ho ena Oyerepa FM won montwa so e honzo Fonko ya ji edin monfra ye 0551 011 770 0551 011 770 and afi 0551 011 767 Sarakoba Unisex Fashion Boutique in Sunye eye Sarakoba ye entade papa nie enyoma pa enkoda de emaya de ketesia de emerewafo enkokora chese meka de ne megade yi entade panyina eye Sarakoba eho na abenya papa kone kwaye udie na honto wo mo ne sompa ene di nhwani mu hye no ho no mo ano ne nhwani mu so eho na Sarakoba wo udu so run about wo so wo ba Nom Hotel hye na wo ho no mo ano ntwa so ne nhwani mu obon se Sarakoba ye wo ho fra homa no wane mum hye no so se ye adwuma adwada kopem ne memenda so anopa no wotwe ekopem enumre no nwotwe eye se beji ye de si Tofiakwa etwaso. Okay, akosia akwara ne se obeto ane papa ho obeto ane papa ena obe wa hia asem wo papa ukunu koye unhunu no ni mfonyini ni wahunu se wo wuo mpu ne yade ni mfonyini be daada wo wi ase nye de obeda mpu no wahu no kwese se bewi nyame ne nim o papa na ote ono o kai no me kai no ginyame nko ane betumi yes aginyame yo akosia na no nyum bi ye me de pa me hu ni sesi ya so nyum no refi nso Emmanuel ana Emmanuel yes Emmanuel me no ho oh in fact sa nyum no sa brand na usa
na me sua na bepim na nyina wabu ani ye na babia eye me den se wo se anadwo de show mu a wada ebra wada no yeah anadwo de show yeah papa no bonyum na nyum so de yeah and wanya ni tough and all story me so wanya bibia na de share no nsem ti me ni aso no je say wanya na adwin say e papa me so papa no ana won ti asie okay I was here for Alex ewa me can Alex and say young so ka young missionaries omunyum yimano no ene wa enyum ne de wa so bebregu akasima but my favorite track here say obie wani ama wa hunu nia atwa mu no a ka bon say nyame woni wadi ni ye masa be pesa anyo no mame na dwumba ko eda makoma so abusiafo we na menim dwumadi hye no nso enu Alex wa ha enche mene no ebebo nkomo na Alex de nyum bebre aba na yebedi hu nkomo enche yebedi hu nkomo na meko owura bi ho enura mo be kaya na yedi nkomo enipa bi ni mu a omodi da adwuma no na adwuma omodi da no etoda oyoba opese ofoso ne woda ansa na wamo adwuma ne bi yakasa memma nso ebi ehunu sa amane ne bi na abrante bi ofia ha ebi anene story ne yenwie bi se ene me guest no nso aba yebebo nkomo ma me nko owura no ho na me ma na kwa aba bema me mo akwa aba yeja ati say yanko pardon okay pacho aya kasadin kakrama me why pacho yo okay so ho ye yanko pardon me ho ye so sexual harassment no wanya bia na pacho ai menya bi pa bi ato me bema nso okay I was your where the wa sumo enura ye nua bai ni di nkomo e wa ha no ye hunu kwan ye fa so a obi fa so ne dae ana ompene so na eye ne ho na akire no na obi pese oboa no na wafa kwan fufuru bi so ene ababa wa no ada na nasem o kan ye ne say abrante ne de matome boase madome no ankasa na ewiase se woyo obi biribi na enye na koma mu na nipa kro bie na no a tie ne yo se de obi gi duabodie no obi nso wo ho a okasa kire ne nyankopon a nyankopon so ye bibi de mani pakro eti obi biara ote sa sunum owo sa sunum no na menim se wonim se edi musuo ne wo haw edi wani mu a wo sa wo ya hweye se wo pesa wo boa obi a enkyere se wo se wonya bibi free ne ho ansa na waboa no se wo ye ben magi se wo ne oba da ansa na waboa no da bi bama ja o de na ye den homiso ensem aw me papa ne me mame efre kurase aye ba krum okay na misua na me papa de mame baaye omo betena aye e bo bra esi fie okay na mani fie adi kakra no ana me papa ne mame ntemte na menim ye school sem ne ye hwemu ye basa kakra okay na that time no na me wo primary na me so me obi a menim ade ti madinim ni ntina me fa ni agro na teachers fo nyina so pemasem ndino edru ba bi kura na exams ni bi won ma mo ma me ne omo ame ne omo gina pe no enye sure okay omo ma me ne other class no na kwatwe omo hwe menim die no se da so wo sora na wa ben so metwa metwa nyaminti that time ni nyina so no na fie nye because mama ene papa ntemuti ye no sebi me na mama ye yarefo kakra na o ye asthmatic ti eba no ntimi nya ne ho hwe na ska ni fie a ye de beboa no ba obo no ho modin se obedi dwa kakra dia support ye ne ma no se de be ya ye nso ye daachi enye basa na emre kakra bi eba ye na me wo school mu na me hwe se ni abrabo mu ode ne fa
because meko school kura na mo madam fo baako bi sese di woni ha watu kwan kakra ono na boa me JHS sa no ma miska e de hwe me ho because na me wo primary no e drew class 6 man track class 6 exams ya bo me fa so ma me ne form 1 for kotre e na me twae okay because na hawa na madinim no esoro no ne wo high na form 2 nso sa man twere exams ya ma me ne 3 4 na kotre that time no ni aba betwere wasi nti wasi ne mu ya twere wie no me twae all right enya me ana me ko cheke madam fo ne maame na ko cheke maame me twa wie no ebe ya den se matu school so minya angel no amosi international school aja akola minim hwe asa every time matu school so ti wana maame ne ka se saade ya ne me nka nkyere mawofo ana obi aminim no no woni manim ankope school bi aye aban ana se nsanu adwuma school bi na yemfa me nkom se be ya metimanya bibi kakra ba abontia me ho nkyere me no kre me ko bom maame amane me bom me papa nso amane me maame de no oni bi obi a nko be ye mana bro so me papa de no obi nanso that time no akofa oba afoforo nti ama wantimi amoaye nti emu hwa na nyame ya adom kakra ye de ko school mo ne headmaster ne kasa ya na adomfo mo wa metimi real school nim ye real mu form 1 school fees no that time na ye 2.5 yeah na ye ntimi ntua because ebi minka na se binifi nti me ba fie be bom papa amane a ti e be kɔ form 2 na me ka che da se da minimade na teachers fo nyina ase minimade me mpese mani suade hunu ne wo mitrimu no ka ebeka nti momoa me na moa bi wo ho no ma mintimi mfa mani suade hunu no emra se da be ya da chi bi no muso hu se akora ketuo no watimi di se nso aba wiase watima yesi because na me pese me ba ebeye soja panyi pa no woni suade hunu ewo soro na metie man for stories ebisi akronfo api ha sei omo wo sekan ebisi wi akotwa ntratom metie stories ni bebre ni ayi na me hu ni sese saade ne bamu a mennya me hu se obi a meye aban ni pa na se bat me wurewurem ahwe omo di bone no na metimi age omanfo because baby ana meti ni se area ni se na honye okay our site bi ehuhu pa nti that time ni nyina me ka chem papa no wan fimi na msa ko school ne head ba ko ho head ndi nyankopon hia no baby obia obo am yi me ko kama asem kire no na mesu a osenya hwe odi atena se ne suade anya hwe tena se ne suade fufi anto ata ne change head no se head no in free school mo na for France buy te buy no wani 2 weeks krana o maya nyina ba assembly se wa odi ka bia ko fie na kwajebra na edi yi because me ko dru fie no na me hu de menye enam so ma me ko bom papa amane manim hwa na me papa yire no ne tino na ba no ma no oyo oba ese no no so be ko university so no so admission 3000 me am ko kan me de 2.5 no papa mfie me manim hwa na o kan 3000 ma no so on fanko wow bibisa ne sa da na me de ne da be ya wasi scan ho nti me nko onya ska obefre me ne se me sa de ko school ko pa ache obiara anye yi ti na ma me hu se me ba fie ma me hu se me tena school mu ho mani nka maka school gate echi ti nya me ncha de me ba na me hu se enuafo bi twi nnua e wo kwan no ho na mso sa de a ne me ye adwuma bi ebia endi be na wotwe ana na wotwe mienu so no na manya sika e de akotua school fees no me ye adwuma na de chinye na mo chirman bi na obetu nnua akobɔ ne dan so
wɔde bɛtoo me ɛwɔ hɔ nti no obisa me sɛ ade nti na small boy te sɛ me na adwuma sei na meyɛ ɛna mekyerɛ me nsɛm nyinaa kyerɛ no sɛ o mɛboa wo na meda anase nti ma anytime biara no mefiri fie a ɔfrɛ me ama mekɔ ne nkyɛn ɛwɔ fie na mene na kɔdi nkɔmmɔ no a ɔma ne yere na no aduane na ɔma me bi adi nti no na mennim sɛ ebi a ne yere no koraa de bɔne bɛtumi aba ne tirim na mennim because deɛ na ne yere no yɛ me no na wagyegye me so prɛko pɛ wayɛ sɛ ba ɔde ma fi sɛ wahyia wo maame okay nim sɛ mahyia me nyankopɔn sɛnea wasi agye me fɛ yi so deɛ ɛdeɛ mɛtumi asa atoa me school so that time no nyinaa na mennim adwenkora ne wɔ ne yere no tirim nti no ɛdidi mu a papa no tumi frɛ me na makɔmmɔkyere hɔ na wamama so ne mu na maboa no ɔtumi kyerɛ me how a yɛyɛ environment na meba wo ɔhu sɛ yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ a wonni akokoduro a wontumi nyɛ because obi a so wopɛ sɛ woyɛ sogyani menim sɛ no no ɛyɛ akokoduro deɛ ba na ebi anwoma na na wopɛ sɛ wosua duru that level but sɛ yɛ bere soɔ no obi si me kɔyɛ obi a wawu ho adwuma no nyɛ obi a na ɛwɔ saa akokoduro no enti na ɛyɛ ahokyere nti na papa no frɛ wa wokɔ a wokɔyɛ saa deɛ na anaasɛ na wonni saa hu no nokorɛ ni saa hu no deɛ mesua nyinaa ne nim mu okay because mesua no mekwae sɛ me papa de mekɔ ayie bi na that time no na afe na ɔmode da funu no mekɔwura aseɛ wow ɛne deɛ ɔde da funu no nyinaa ɛyɛ adwuma no wie na ɛnyɛ adwuma a woyɛ dada mpatwɔ daa bi bɛ no wanya bɛyɛ sɛ na mesua saa time no na mesua okay na mesua koraa na menim hwee mene ne yɛ adwuma no wie mekae sɛ mewieɛ no man no maa me kɔsua mmienu ɛdii na ɔka kyerɛ me sɛ mesua ne kwan sɛ nka me ba hɔ okay nti no mɔkyeman no ɛfa me sɛ ne ba prɛko pɛ no that time so no ɔbaa na ɔne ne te no nso afa me sɛ ne ba no anytime bia ɔfrɛ me a bi wɔ ɔmfrɛ me koraa na metumi kɔ na mekɔsiesie ne fie ne mpaboa no ɔde bɛkɔ adwuma no yɛyi nyinaa mehyehyɛ ne nyinaa pɛpɛpɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɔkɔ adwuma no werɛmfi bi nti ɔno no kɔduru adwuma mu hɔ wie a ansa na wafrɛ me sɛ membra nti mekɔ a na wɔkyerɛ me how ɔyɛ environment na wɔkyerɛ me sɛ because miana kyerɛ na metena ase deɛ mehu sɛ school no mantimi ankɔ koraa no a deɛ wɔkyerɛ me no daakye bi no timi de ayɛ adwuma okay ɛnam so ma mesua adwuma no pii mene ne nante ma ɛduru sɛ wɔde mbɛkɔ akɔkyerɛ ne manager no ma wagye ma tum ma mahyɛ ase ahyehyɛ ne nan so wɔ adwuma mu hɔ nanso ne yere no anytime biara wɔfrɛ me a na wɔsoma me na wɔgyegye me so aduane a n'aduane so nam koraa no wayi ama me maame no sɛ mengye sɛ ɔyɛ ne ba because na menim deɛ ne wɔ ne tirim ankyɛ na ɔka kyerɛ me sɛ me ho yɛ ne fɛ n'ani gye me ho na wɔbɛ maame no ne age ne yɛbɛyɛ sɛn maame no deɛ at that time no na friend sɛ bɛyɛ 21 mu hɔ maame no yeah na sɛne nose na ɔnyini na wo so saa tam na wɔbɛyɛ sɛn na menyini 10-11 na mesu mesua na menim na mɔkyerɛ mu a na nyini sene ne yere ne bebree okay nti na ɔka kyerɛ me saa no mamfo ma adwene ama no because that time no saa nneɛma no ne me tirim adesua na ne wɔ me tirim because mete wɔ koraa no bi wɔ na me ne man no ɛpɔn adwuma a man ntimi ka sɛ ɔbɔ night aka ho nti me mmra fie meba a mɛtumi asua deɛ ama no abɔ bɛyɛ 12-1 ansa na mada okay tiɛ ntɛm biara na ɔwɔ babaa bi wɔ hɔ ɔhu sɛ mesua adeɛ a na ne ba no nso aba me nkyɛn ne nyinaa yɛsua adeɛ nti no maame ne kaa saa kyɛ me a mamfa me tiri angye no still na wɔn insiste sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me atwe mpena nso na memfa me tiri ngye nti ɛbaa ne tiri mu sɛ mema anyɛ deɛ a ɛneɛ ɔbɛka akyerɛ bɛɛma no na ɔmapam me nti no na menim asɛm korɔ ɔkaka akyerɛ bɛɛma because medeɛ me tiri mu fan menim sɛ menyɛ ɛbɔne biaa na ɔkɔka kyerɛ bɛɛma no sɛ ɔsoma me a memenkɔ mememmoa deɛ memedidi natɛm me nso menim bɔne biaa me nso mede ayɛ no mebisa no a ɔno nso nka hwee wɔ se sɛ mema ka asɛm a woanya ama me nti mɛmɛ apam
Mena small catcher. Nya small catcher me no. Nti na ama mani nje. Ti ne ba na kura ba menchi a metimi catcher nse me hye no. Catcher ma me se de maye obi, de maye ne bia no. Fanche me. Nti no akra no so kwa so wonko kan so catcher no Menim. Ye no pa catcher. Ti no duru ba bi me ye madwen se nka ma kire nsem nim nyina akira akra ne yi. Ba me sa tena se dwen nyina kire se sem kire mu kire no. Na sa akra no so kɔbɔ na mane se ma kire mu akire na. So ya sem foforo. No so ya sem because on o sa badwen se ene sa de a me de ne kɔ abɔnten kɔtɔn no. Na Menim. Nti no ema sabi na ma me trimu ntene me ho ntene me kwan na me fa so te hɔ no. Ti me ya madwen se sa de a ne me sa ba machi an betena me fi. Ti mo kire man no anche bia na o ka kire me se wontimi ne me enante bi. Trese de ne yire no pa e wo ho a wanya ne nti no wa forso aka bibia to so ama sese wo frifie o. Mbacho han. Wo frifie o de ne siye. Me free ho wie no anso ho a na me baaye no me te ho no me dwene kwan ya me fa so a menye sika to aduane. Kwan ya me fa so a me nua ketu odi mecho no nsusa. Afa no nso eko school ye nyina ye kwa aban. Afa no nso school. Na Menim. Kwan ya nso be fa so a ye behwe no because papa no Tofiakwa. Okofa oba no mo hwe biem. Wayi na ni kura afrie so. Ema na so ma mekohia madam bi. No no so border creation. By no on de wonya afro nka ho. Na Menim se oya afro. Mekoye me ne madam no so nante ya na kakra ma yekọ mrebi yekọ mochireman ho se yekoye adwuma mochire ho ne yekoye mochire weki ti yekoye ne yadeda funu ni wadaka ni mu nyina awi ana wo frɛ madam no awo ne office de Menim se madam amene wakọ de mochireman frɛ de Menim hu twa kan se akobi mekobi sa mochireman no so akwese machire madam ne se menya akora pa ti madam no ne me nanti ya o study mi suban ya wa hu funso bia wo me ho by na se o time eduru ba bi ekwa adwuma ska wo de ma me no no wate so na mbisa ne se ye de bone na mai wanka ti akiri ya na mete wo si adwuma ne ma na obeka chem se mo kire man na mre bi ye kode da efunu wo ho no da mo kire man no na ka kire ne se me menya akora pa menye ni nti wo no me nante ya no wo hu se mfunso biara ni me ho timetena se dwen ho din na me se enti asema madam yi kan na edi machi saa besi ne because baby ameko bia no aha nsɛ wa aha bɛsɛ wo aha nsɛ wa aha bɛsɛ wo ti madam ne de ne ye me yie na misu na me ka se me gyae me panyina manyame nyankopɔn epɛ na nya hɔ ti enam so edidi mu emu a wonya adwuma no afrɛ me ne ekɔ ye obi a na ma adwen fasting ti adwuma no me kɔ mu ani 3 months mpo ana me hu adwuma no Tofiakwa no otime de adwuma ba akoma me nko ana makoye na maba oba o wa ya ade no odi scan ne ma ode be mam no ode ama me ti edumre bi ye koye adwuma wo ye nyina enhye da mo baby cro why because antema mu ne ye wo no ai yenko ema ye koye adwuma wo ho no nipa na no odi mo wo ho no fa me say ohini bi fie na akoye adwuma mbacho okay to aso fa me ema enam so ma o ka so obeboa me obusa me hawa small boy te se me na me border creation se me nsa no ofe ne yi na ma me yes da adwuma no ye ne nwanwa ma ofa me se obeboa me na se be ya school na menti manko no de on de obeboa me na matoto me nneoma na me am de ye madwuma na matimi de bi ahwe me nua ketewa no nanso that time ni nyina no me hu no no wode oba bi chia me okay se me ba no me hu na me misa girl no me hu na se ntino wo mana girl na ye me se Menim no ye me se Menim no because obi a akoto no first day de umfiti preko penka se oni pass me se Menim wo ha na sa me mu me dwene me ho na ma me pemba bi tina de chie ana wasa afra me se me mrafi ti me koye no ansa no o ka kire me se one day wo ye project wo ba bi nti wo kɔ okay ntino me de me mrafi na oba no wo fi oba ye bibia maye
ti me call ye no na oba na wo wa ye aduane ya bibia wi a kire ansa na oba na be yi ne ho adi se onim me ana wo kire mase na that time no ma kire ma na me kwotena na nchen no okay ne ba eba yes ye na oba wo nchen ma wo kire na de no mbacho han okay because that time I me hu no asesa oba wa nyini wasesa waye kese wo saye tintin wa boni tintin na ma me hu no okay ti wo kire me na me kura me kase ana waye panyin sa no eja ma dwen me hu nti no that time ni nyina no na ga ono so nam ho no sa na ono so me ho adwen so hye ni tirim kwanhia me hu ne menya abrabo na ye bibi wo ama me ma nyame aya adom odofo bi aso me mu na menim sa adwen so na wo abaya ni tirim ema Tofiakwa abaya na e ka kire me se ohun me dadada from oma me wo nyina na ni gye me na menim opese wone metena obehwe me ama miska akọ school to kan ye no metena se dwen ho din man fa metri anje because obi am be pemwa na si ye si die that time na mu nso no na ma ba wo ma security na ka kire me se hana ma ba na girl na wo no mu ade ti me hwe me hu yi e wo no ndino na menim se nipa na onam no so ka so obeboa me no ni bi ni oba no na menim ti metena se adwen wan hu se obi a yakasi a cheme na mehwe ene ye na no ne nipa no ka kire me so obeboa me no ne ya no ne ne ye na metena se dwen wan hu se bibi ni ne ntama kasa de no nkoso kasa de ne nkoso wetimi hwie nsa na ade etua na no na ohuri tena ne na so na one ne koba ni nyina me hu ne mabu mani aguso ja asem ma wache a nso ntimi nkoma na ha ne ja me twa so din metim baby ti the last time na frame na me kudware okay to frame na o ka se me mra fie no ma nware na me koye me didi awia bibia awie na o se obi awuwo ne fie wonti no me mo decoration na ye that as a nebusuan ne ba na o ye be ma ti me mo decoration wo fie nanim e ma no ko ba bi a project no honom no mbe ye yi no tino me border creation ni nyina awie nam so saa de ne me ho ayefi me kodware wo ohini ni fi ho mpacha okay ti me kwa kodware no ma dware kra awie me ohoro me ho ahuro no me hu se oba na ro no ho ato ahye me so wa adwae na menim ti me kra me ka kire nse onyai na de oye na nye because panyin fie ne wo ni kwan so yes amene ne preso asa so na no so ba ikwanhia ti prekope na no bie pono no onim se mafa oba na me de ne hye adwae ho amene ne ye bibi nso ebia to me pen ma na no kra na ya agro na ye nyina namfo ne yedi ensa bia omode ma me amenom ye e fa mani so metimani na oba na obeye de obeye nyina awi ma me bufuye ka chense sa de ni mani so se meye nti nana no beto wo no na kire se ababa wo na dwa no ho mpacho han e wo dwaye ho amohye mpacho han nana wo ne preso mpacho han no talemachi na me ne preso wa chekere me nsa na me tene nsa se be ya obeje mi mu ni wa pi na menim na ma wo horo me ho de ta wo efra mas na pi ti me ne preso na wo talemachi na me ne preso na se me je me ho na wo hene no beto bo ebie pono no that time so bat house na ehye mu no ura dem ho na bat house no ma ye ntudom ura mu a di kan pie bat house no so ansa no akodan to obi apono na opie so na nukre ni anya me de na nano so ani anyu nti atwanse no wan kasa wo ho opie betena na ho ti me ba betena ho wan kasa me ho saa nti obi na no asema wo kan ne se wonti me mua me bi me nko wow ye me yayi me kirekire nsem bi a kire no kura asema wo kan ne se wono de wonti me mua me bi me nsanko ti ye me yasa ma me ko keska na wo me kura mama ntima amfa ka me namfom trim me namfom saa kopem se me drufi me sun yie ma besine asem ne da so hye me tedem si ya na me su ababa wa no ho se si ya ide menim se oho ana se menim se
omo one nananom mienu no menim nneema wo mo ntem so wo ho anase woni ho de me hwehwe na kira kwan bi ti se yetie wo story ni ya na kire se ababa wo ya wo san de wo beto saade mu no ne maame ena na wote wo mo nche a na maame ne so pese wo ne woda mpacho han se abrabo ti se yakase mansia na me no segment we na si o se di abrabo no aye bibia wo am bigo aye dene ama madam na me bone decoration man ne yi no ono na wo ma otime frame se adwuma wi aba enti no kwa ha na kwaye me ebi wa otime ka so wo mama kra me ka chen se so no amu anko bi dia me ma kra bi an ni machi because of ebi wa ankra na ode be mama na e ma anko an ode wo mama me okay se me no mo nko ise usuro ma no kre no kre yesi pa di ai kesi ne hu ma ye wo no kre eti sesei na chese opese o kire se saadie ni nti amanka bra bi e wosanka wo bo ni ba bi e wosanka wo duru no wonya nduru ho mpacho an me nya nduru ho because ani so ade huna na wo me so because me ma adwen se school no na mantimi ankwa nka se ne metie no a metimi nya kokodro kosua da ma kire adwuma no ka me pese me di ye adwuma momu se small boy we no watimi di nimdie we ye adwuma si se ote ho na okai maame no ene ne baba ni nyina edie ne ba otrim o wasem bia waka de ato won so ana o no kreni ne ba na de mentimi nkan bibia na se me kai de waye me a hye mitrim ana ye me ya wow me enam so kra ma last week Friday ya se nyame ya mamu ne mu program a metie ya bianka mentiase den de ne ba otrim because me dwene de asi e wo makwam from school time e be sinna akwanhia bebre ba menim funso amaye menim de amaye obi menim obi abone nanso nipa tame oh bitimi ka che me ze me ho ofe me nso me nti wo menim se same yokoko se me otuntum se me yefufu me hu kala me ye enti de ne ba otrim a o ka senye ye program ya nka won ti ase de ne ba otrim de na pesa wo ye at that time no na me wo surgical braid bi de e wo me dem ho that surgical braid no unya bi wo ba bi age hospital okay mo ye CS ene moche okay eno nko a ona benya bi because of mine na me wo ne nchenti nioma bi wo no ma otimi de ma me se e ba na onye body ba wo de wo getuo na ahwe na be se ya na why ba eye environment na odi ato ti e da ho de ya ense okay ti wo ba beto so anu ahwe adwuma na oye no se ya e ya anu a kire se yesi kan ansa na e de akọ fridge ti ne da at that time no bread na na kura me na adwen ba akọ na na wo mitrim se wo ba yeden se eni pa yesre hu ntini bi wo ho eni ne control yesi system no ka menya bie mesre ho nan ka me yentini ni twa mu anka nu ano no ke moja betumi sa na mafumu adwene ba otrim no adwene ba mitrim ba na utie yi program ene sesa wadwen mpacho han mitie mu program no na that time me de to ho no na me pe station bi no mutabo wiase nyom ti mi change ya na entimi ankoto ho ana beto mu program at that time no ma wie program no kra na atiefu ofre no bi kana kosem na wo hye ne nkran se wone de nyankopon beye ti meti akosem ne nam de to me de ne ho a ene me de ne ya abo abra nam so sa de ya ne me hye me ho nkuna na ma bo me ho so na ma sa tu anamo bi e bi na nyame ya adom na ene ma tutu ya ma me wow awusiafo we eye dwumadi a wato ne din na menim me pese me bodwom ketua bi di kirew me boss adwum no wi a me bisa wo se da wate sa adwum na se me wi a na producers ni wadi nkomo awusiafo aha aye Sompa 93.1 FM we eye na menim Shannon son abrabo atisa power etoda animu enya woda woda ne akira betimi ayi me bodwum ya ma brante no wi a me bisa na sembi
because ya wonim de obenya na enyam no metie nyina no se menwu ya metie ase die akasi makra na Nyankopɔn bitimi ahye ne ho animonyam obema ba bia ni da so ani no hona mo abefra ba ti mahye me ho nkran pa medase menim sɛ mɛsan no wahia ɛwɔ afidie so biem da bi. Okay, abusiafo wiase wo ho unwu ya wonim nia obenya sabrantie okunu ho a kanne onte ha ye bonkomo na ene menua les wo ha ye ba abedi nkomo na hey yasepa hey bra kwa ba yenia kesi ne hu aha hey bra minia akasima nyame bene ma okay I was just for the Alex na our story trese yana yeni no na yanante ache no ekire se awurade otimi ye biribia na menim de maka kire wo se eyadesua eyabrabo sabre ebi kura ade ton mu no niema nkose de opa ma o ye driver niema nkoyi ama wo hye ho kura ne se ekasima Yankopon be bibi me bodwum wei me wi a mene na hye abrabo nkomo ase ene de me ha mo kakra aja YouTube for other romane sa niema no anti ti adwum wei meba na me no abebo nkomo
Anyway, nsɛm bi sisi wɔ ɛdɛm ha. Mebɛ sɛ ɔno ankasa ka. Sɛ mehyɛ ase a mebɔ nnwom deɛ na aba ntirim. Bra. Me ye duru ha no a na duru ne mu ha ya no. Na obegyina hɔ no ɔse bra wo na abɔ na menim no. Ti de ba me tirim sɛ menyum bebrebe de nko na menim because na menim to be honest. Obia enhia me nka sɛ o na abɔ na menim no. Okay. Obia obehia me bia de o kan sɛ ebia Emmanuel Akesima Babylon. Yeah. But na menim de am I'm saying I'm not born. I mean, you balance me who send me to say go so. I'm saying I'll go or the name ya dear Biana. Then I'm fire do ya and I'm saying no of course to be mammy and send me free alcohol. And to them buy am Jaco. Oh Jaco. Problem. At the manager. Men so they make can say maybe Tumbo as na see me pay you. I say me gie. Na man shada manye. Mark carbon. Okay. You be hunu ni odeka. Okay, say all the calculate to the anyway. Na me calculate me dey answer. Oh, we are not charge. Many akwa ba biom. Yeah. So we adum ne homo bro. Keboko. Nyame na adum. Abuja for Alex. My friend Alex, the entire my friend is anoti asese minua. Na bodin a doctor. Ye bedin komo kakra bia fa na brabom. Na eba ni trimu da. Odwene da. Na onim se enne ye betima friend doctor a champon. Unia about trimu da. Debbie. Na onim. Na minim. Na onim. Da ama utrimu da David na baby a shase free there me sabi me wie me O levels na me papa e free mu. Wow. And into you say I had 6 form I had na mama na me mama kwa de bantim se ne nka me kopadwuma bi na me nsua na jana ho nto no jai school no ai enti no na ai hu azie asafonum se watonyum sa wantwa oni nam no wotojum. Okay. Na ebi ka panyimfo no mi so on se panyimfo bu a eya adwempa na ode ka bu ohu a otumi tufo se adwom no tobo na hwe susua wade. Okay. Enti ekoba no se amanfo kusku amenko no na isa akoye se odi nyuma chi sa wa feli. Wow. Enti sana na eko but na me de me se me twa na sikasem ene wo nti da ko no obitimi e bold e ba Menim ono bae no ka kire me se na resource no it is saying so sister minya 1 that time there ja menya distinction there. Okay. But minya aggregate can I say minya grade 1. Okay. Yeah, grade 1 that time enti no me ka kire no say oh I said grade 1 there why are there. Yeah. I didn't know that so to am sisi kasemo enti Menim say na Menim say no akoka kire ni maame. Okay. Enti the following Sabbath na ne maame efrɛ me say me mfa me resource no man enhwe. Okay. Ti me kire na no na when out fie am saying na was na fa hen na me fa Kumasi High School and was Kumasi High School there ya so mpanyini ahona ne bakɔ na em se wonim mo headmaster and headmaster na friend quarter. Okay. You sound there different no. Some say school there sa ni dia ohoba mo amatu ni ni. Enaja you go catch Mr. Jemfi ya so mpanyin ba ko. Okay. Na wodi Menim. Okoya enaja nyame adom papa no eje me. Enaji se maame no so fa me ho ka nyina. Enti me maame ne friend maame Stella Obin Ajiman. Okay. Enti SD ni na oye obusuani ana. Onye obusuani. Ba na mo ne kwa sorry. Ene kwa sorry. Ena ne ba mom ko ka ho asem kire no. Ba your friend sister Gifty. Wow. Eno ona na me ndi nkomo kemu no. Okay. Ma me no snam ka jo so abestra me wo US. Me baba na me bebe ye. Ma me no bestra me of US. Abestra me wo UK. Wow. Enti say no, me ma me no abestra me asame. Ndi Alex on say na Menim so no ye di nkomo aya na esua de. Nti sa
akanka say kan say enam obi so na obi ye no. Oh yeah. Sa sam ne no kre. Oh, no crepa. I say mami Oshemia ma do university. And I'm a say mama. Say dear oba me kro no say mama me nsam yi kakra. Me ametima to was me dey jai dey okay kano. Sha. Dear oba wait back one ho. No hwe mo do university. And I'm kind of mama to it dear. Nti afi na me nko for ska. But sen can me pushi bia no na she was more than willing. Wow. Say obed to us. Nti no so kan ya nti se nwom ba kon was say oni medini ye. Was say one energy die say due ya eda nsuo ye ni. Okay. Ewia ebe bodenden so amadu fochie eda ne wogya. Ma anyi ani da. Nti so kan ya me medi kan kan anwunwum mu say ma anyi ani say onyamade me bedru babia wadri. Odi medru. Alas yenhwe menim say wona enim na oni unuanom. Unuanom na mo yesen. Ona na wotoso sen. O papa wugya mo no. Abrabo koye den. Bra na wo ma metiase. Me nuanom pa de eye enum. Me nam di kan. Wow, PC. Ifiesie enemy. Ena ye bury microphone no ma me campaign. Ye wo emema miensa ema mienu. Okay. Ema na editfo. Na papa no eko free mo no. Me ba be ye papa prekope nso na msa. Wow. Na me ko shoe shine. Okay. Said any can no. Na me kwa anapapa no na me di edwa kakra e de agu me shoe shine box no. Okay. Na me de aba fie anapa no me ko very early in the morning. Na onanti na motehe na himfa na wutimi nante akoka anopa no. Oh, anapa no de me oboshenti me ba be so swame musa. Na nam swame sa na me ko but enumre de me kwa me ko adum. Okay. Ne hode ne ko adum ne ai ko office ne ade se de be ya just kan be ko nanim kakra. Wow. Obeso your corporate shoe shine. Okay. Intiro ne ko office kakra. Okay. But tamwa e ba ne sa no na se me na makoye panyin ntino me kwa enumre ne de na masan adudwa na me ba me de aba no na me nuamo de bedidi. Oh. Na anopa no enso ebi wa me maaya me nuamo ebi ntimi nko enti wo se anopa no me bantem se de be ya metimi nya bibi e de ama bi e de akọ efi se owo se bi onkra Dabi. Enti obefa me papa no abra na enema Moni naso enema nsisi enti enema je me maame no ensem tina akoye de ne amaye enti so busa ya me ton kerosene eka ho me ne me sister ba kon so eton eye bayre ono eso bayre na bia na abomu no stew no dua e de na me nso me so ye ton ahwede enso me ne nyane ye de ko magazine na ye twa anyu no wie enso afi na afi me de tape na afi de ye cassette no aken ho na afi ye de nam enti no ye de betumi bia se ye de beboa ye ho abrabum na onyame adom so kakra ya antu school no so antwene na afi eno so enam ho kakra onyame de adom de ko wie 6 form ye wie 6 form no naja ye se ne ye be san de ato obiam because me se nyame bo eno so saa akoba saa se nyame bo se so ma metimi wie 6 form na me ameye aseme de nyum to be ye nyamsem ka for 2 years na o she nyame bo ansana de o se me ye bia no maye eno so no me wie 6 form na eno so asan atiate se wantwa because na me de se me ye de me bo am she nyame. Okay. Wantwa akwa no de adane jumtro. Hey, de adane jumtro. Abi before ye penny for down for kakra 2 years ni twam na me nsan koi enti na me say afede na mbia no say ayeka but na me ti ekunu ntem no na ha me because that time no university me ti ma kono na UST out. Okay. Because me feel me education more or less. Okay. Na business. Okay. Enti na be bianca me ti ma kopai Legon and UCC. Okay. At that time. That's a basa aswa ekunu mu ate. Okay. Ena
me de boa me nyina me sis form kwa me head pay sis form a e be boa me wo menum tuo mu okay the ntia ma me call high school said that time high school na wo bia na ho said be ya obetimi ati afa ho ya na me dwane we are see ho ya na me dwane wow and na SD phone so ye harvester on me ba be fa me ayirira ya de wo begina kwanya so yes on be fa me enti no na wo se me ya me pe ba bia kwanda wa pe ba bia kwanda na ese enti ho de me na fo no mu gina ho a e be gina kwa no ho o mo se wo be ko ben ya pa kan si wa oh na me ko wow enti no nkakra to be honest me na fo nyina ka kire me say o mo se won person mo ye record okay high school for mo person na for mo se won person mo ye record enti no me na me say o mo record because me dey maintenance school oh enti no mo ye sure say o mo ace ni ade a no mo pene de me ntimi nya me say record no because na na fo be fo a bia person say onya good grade okay enti yenhwe Alex o say anwumre no obi o hwa na ni da so asa ya kan Alex obi anim say anwum de no a no waba me bisa say time wana papa wu agamo na ka wo ne wo maame ne unuanom me fi say abrabo toda obi timi ka say eye ka eni nyina ya foro ne abesi nti obi a mfa ne tinhwim no omo ne bra ede na hye wo nkran ne say wo na ye panyini de but wo unuanom nketo a esese wutimi ye biribi ede boa because na me gidi se bibi wo na wo ye anya wo nko a wo ye die ntia ba na unuanom ede na hye wo sa em say me ma me share me dini okay I quite remember say me papa no ovu ye na ma me frɛ me ka kyerɛ me say kojo papa ko but wo de minim say wo ya akɔrɛ bia we no entimi emu abem e woni opese wo ye bia ho enti no minim ade kra ma me ni hu wo me ho but asem na okan no e ma me hu say yes e wo say mitimi akomanim na me bobra na say de esie esitie bia no regardless of sabi position me wom at that point in time no enti ma me na asem na okan no e hye me nkran na me ma me si obi a say na matade ba ko bi na ba ko pe na me sha atade no a ohunu say wa hye ma sha to aso akwa sorry ya ba de bia me hye bia no say me ba atade wo de wo sha wa se doctor asma na o ma me ka kire wo no ma me ka kire me no wa say atade na ye sa to friend down mi na mi fi se sanam friend ne friend I say ayi bi aso de ayi sisu abeshi ayon ajija aha white one bi aha enti me said every Sabbath nua enam bom e de kwa sorry na o hye nkran ni say na o hwa ono ahu say sabi kaminyansesemu a pe me pe ka be but bi ni ho enti ohun se fia da masi sa atade no na me da me sha wa hye me nkran wow atade we fata papa o sha no as a doctor to the surgery to enti enti no oboa me o ma me hu se eni da so eden e wo ho enti sa ne man kete no nkran hye sama o de hye me no e boa me pa ena me sanso hu se me ye panyini okay e wo enipa onuanom so aha enan ya di machie eno nti no panyini nso de se papa na firi ho a me na mbe next okay aha enti na de papa no oso ye bia na wontimi anye no se mitimi nya ho akwanya de a e wo se meye na wonyame nso am se aboa me wo sa akwan so yeah se bio mitimi didi odi machi e be ka me ho abochi de oto no so mitimi de be ka me ho abochi me maame isi ameka se o abochi okay wo fa e wo ho enti no masa wakeka no normal science ayo edosun minim edosun bebre minim sa onfa nipa entu kwan kra no bebre bedru ba 15 aba ma enamfofo kra no mko school nyina bebre akọ dem pese me kan say enti no de onyame etumi ye ebi eno no se okase odubeye bibia o ma ho kwan na o stre ne ncha hoden de a odubeye enti no na mani nade nanso no na me ogidie bi se ani da so bi ho ani da so e wo ho awusiafo me bodwum wei
na mabisa no ho asɛm ketewa bi na yaba na masan abebisa no asɛm baako mmienu bi adwum wei yɛde adi asapɛn Anyum we pa ayase ba bi anyum we me sure say oye ekura no nya obi ma no bi wabamu ho ne rhythm no ne sade esitie wanya obi amana mu wabamu ho bebre adwum we no adwum wonde kofa ha brem ne say me to adwum we no wo SD asafumbe 2 years ansana me call recording okay and one says we are used to Adibi dimbi na sense sign kakra ba yes most of times no more try to resist okay so into the akoba and say me to na capella sa Wednesday mu 2 years nearly 2 years and na omo pedwum no we bar for the bi na this for and I say me so me fans to be honest me one doso mro and mu yi omo to ya the truth Akomatiko. It's akoba ne sa no na iku mie video gumu wo studio no na me wa na dwa George Forest na me fa ne crazy bibre no and say enti akoba ne sa no na me de ade no mia no na me yam sisimi because say won say baby atete ye no ye wo sa organ yeah Maracas ne hwan ni sa to be honest mia kwa no na anu odene mame na anu odene mame enti no me di kind of call ejoma process so okay me wo bobo kakra de call ejoma process so na me kobo kire that time if we saying room 23 and I say Mr. Menim ho e ba me call yi ho se kwa free mu okay eke brobe no ayana omo eke brobe mu ho but ken safo okay ken safo ken safo mu ho enti me call na ken safo nua boy and I want me botch o mu wie no and I me big na despite Tofiakwa on say race no so ona na despite bo na Menim and na me ja me pen say okay ewo kensafo mo okay enti no me botche sa ankofo no wie na ma sande abades part won so mabo esa ope producer dabi ma wie okay but na me pese when I distribute amount dabi me pese omo ntie sample na ansana mako duplicate okay master ne kura me okay so enti no me imagine say omo tie na say omo so criticize any that kind of stuff then
mema me reconsider enema because SD phone be bra me dey actually mo dey o ma criticize. Okay. I'm say me the instruments no agumudo adwumo no. Okay. Enti na afi atomasum. Enti na me pe and me pe confirmation bi one or two bi aka ho na me decide. Enti me akọ kire omo ma ba kire omo de omo ye okay. Okay. Na ma sa ba kire omo. Enti na fe ma dwan me tanta me fan so mo nya SD phone bi say e okay. Okay. Me main enkrofo na me say bi me target market. What target market? Yeah. Almost say sabi enye dede wom aduna no den enti me bompa ya tiawa ewo ho say me free ha kwa me co studio akọ George Forest na me fa na currency say the okan no na makwa akosesa instrumentation no. Wow. Aye. Enti me ma me ho conditions bi. Okay. Say me jam me pen ewo Ejoma bro sign so safo mo ho. Okay. Me gina ha. Me free ha me call George ho. So onyame mpese me call. Na se adwumo de opa ne de maye no a. Okay. Oma ken. Asempa na me ka tiri yo. Oma omo fa me pen no. Emfiri Joma bro sign so ho. Emre me. Abra me gina despite ho no. Me ntwantro. Nyame anim na me gina meka. Asem me kwa dem say ya hintasem. On kan ba bia. Gina hwa na kena ni nuana bɔ me say. Wo de bia ba wo ja de wo. Enti hwa na me ka say anyumwe no. Nya ho hwe. Me nya hwe bi. Na me ka say nyame anum anyum ne ba ye no. And is any one week. And is a hit here. Ajibiase aboso. Yes, and now and you know over 23 years. 23 years. Yes, me in 1996. But what year 2 million that's where then ewo. And then me buy yeah cry Sundays, Saturdays me start years or more. That's how you when nyabo. So oh good. Alas yenhwe abrabo. Ne nam te say. Baby de baby on you know. Oh. Baby de baby on you know because enye de bia na unya no so okay. To bia na I rough but ni nyina mu no and so when bi ne sign bi wo ha esiesie wo e de wo ma bibia e da wanim every say abrabo aye bo ye de experience nso ena ebo enti no se bibia to na wanya suahunu bi afiri mu a esamba wo akwan a betimi afaso a betimi afiri mu enti ni nyina mu no e beka say so far so good onyuma akasima na wo nsohwe bi mu na wo tro sa adwom no anase edwuma ba keke yo akasima de enye mmia me ho bara akasima no me hu no se enema bia no ame no etim hye me nkunan no okay a sha foforo so nkunan okay and as medical no account se me reho a and am tire adwuma kama yeah I know every bia me rebe ho bia no me tire bibi e de hye me ho nkunan enti akasima one of those songs no bi abra me reho no na maka bibi e de hye me ho nkunan se onyame ben ma yeah esen sima yeah enti no otiase unwi okay akasima na de besiesia onyame ben ma enti na emia no marehudi a na mebom okay na me yes me de hye me ho nkunan na dodo no ano e ba se me hye me ho nkunan me nse nipa bebre so fa sa ha no okay enti no na asan aba be hye afoforo so nkunan adwuma na me yade a me twerɛ ye wura kasa urakasa ne dia na me wo na me da bed so se ya kwa na me ti me eno dia me ma me catch the befi so on fat tape mre me okay ti tape so me to ne se ya wow urakasa so abaye adwuma o and na me yare na me da mpa so se ya na me se wan hia me ko na onim so obewu ya na me yare enti befi ba ya na me catch say on fat tape mre me enti me to ne se ya na record urakasa
wo me yare mpa iso me kai se wo kan se bisa wo ya wura kasa na wakọ atie me yare mpa so dia na menye woni ne yeda wo gidi ni asom enti kasa sisi ya na maye mawudi a ya na se yare mpa so na obesie mi a se ma hoden na me fa ni mi ahunto ase ni anase wow o se ya wonwum ni bi wo a uti a unse nwum no so chen ni pakro alas kwa hofa so trojum mami kan se mo inchiro maka ni mrenchi se onim se o yeminua na mark kan se bi o se o probi o ye right tapa o trojum o yi a obeyi Alex mi a waka mati mpasonai aka mati ma me dana sekra eh serious o se nwum e wo nsem a e wo nwum no se obi tie no hwewo a nwum no soso kyan wo nyame sana nyame ya na ade mi akwa no bi a metie adwum na ya me ka se adam ko obi ka chem se after doctorate no me fi se metimi akomanim pa chen na de mi ye na se menya imdie fufuro bi ana okay e wo dwum twire mu okay and am say onyame so hono onyame ye nyansabo akonyame gise die otimi ye no enra no oye ne oye ne dachi okay me call university wie ye call me masters wie ye call doctorate wie ye no say why your doctorate awie ewo UK me patron me nya ade bia meka se esi ade a metimi ka se me transna me hwe manwuma na metimi hu se we your friend no e bia bridge but no my year already me say dem make what you say that time na me ye na menim ni dini okay na menim se e bia me composition o se me ye bibi your friend bridge yeah menim se me composition e bia me o se me bibi se chorus nko amra first verse nye say na me yadwom asedwom nkonkon na eye wow you go sun ade no na me hu se ye free bibi bridge ye free bibi say but se me ti ase na me dem nyem to hwa ewom already ese nyame aye ndada sanity ewom already enti de nyame na ade no for the chewa no de achew eneme ka wasembi for example the show almost say we yadwuma we say bi a hyase no ano o say wonya huku bia ebetimi huku nipa for example tie menwom jeme dem le hyase bam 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 ba ra bam ba bam that was a hook very strong hook what does it and so no na minim say friend hook so I can minim wa no o kasa so okay enti no misun ade e na ma be hunu se say we ni but no nyame na mo no akwan so ma me ya sade no already Alex na me pese me ma matiefo ne mahwefo kwan obi a wonwuma ye bibia ama no enye Alex na nwum ye me de na ho da bi se o testimony bi fa Alex ho e wo ne nwum ahodo a wabobbo menim se wo be how many tracks so o kind of makoma say the menu we party you say bia o mamre na me ko kan ba wow me minima anyum single there be 100 be 40 there menya wow wow me ba onyum ba ko pe bi wa ha ebre ni nti na ma bia homa no me be say amanfo ne udi nkomo na obi se men kanjo say da kro ba na okwa aya ma yesu nkuja obi mra mati na ye nuano mati ayo pa juma ma ye masa odika o also odika okay one body kan dey ama obi di atoso o yam city free mu na for balance na kalvan we kai okay am just for tiejun we na me ba on chen sisi ana se uyo obi a watie Alex Champion nyom bi pen na aye bibi wo abrabo mu a ona abetimi afre we nye
me pena sem na hwan da bi de aye nwumra ya ma wo no ebra wote ase no me pese ote na som adwuma oye no se wanye sika kora wo mu a ade a adwuma no aye ti adwum we ya na obi follow menim say wo abrochwe no ne music na asesa baby a obi panwoma to ne sa ne ma no ne dwoma brosan no kwa no ye bubu ni e na akwa kope bi ato obi person follow Alexa himfa na onhia wo wonyom o videos na menko ahoma no so na memi ahoma no yo me da se se do kan no na nka me o Facebook a me o be nipa be 160,000 followers. Wow. Unfortunately I'm a hack into in my Facebook on say no or my Jeffrey means me say obewe no mo dey videos bi but omun changing my profile picture the number me be bia na so because some person followers no ehun say me anam da so anti me fa kwa nya was matie phone say se bibi bana se bia se bi mfanya me akwan mu a enya me enya wa o ma hake account no no mo dey yes but se o pese o subscribe to my channel e YouTube there Alex Champon okay onya na afi ogbo a Google kra na obenya na watimi a subscribe to the channel. Okay. Ahoko hwa obunya menum nyina wo ho me videos nyina e wo ho. Latest abi badu to no egu ho. Ni nyina egu ho. Okay. Ni nyina egu ho. Enti no tie4 enko ho na afi omonko bo. Opebi nso ato se bi a adwumu ni bi ato a se no de se de okan no e wo online. Okay. Enti no okobi bi ti se Amazon obenya okobi bi ti se Spotify obenya and then Apple Music obenya. I think say all the online Alexa Champon online shops no ebi sankra audio mark okay play ebi audio mark into obenya ni nyina ho yeah. Wow. Beba se mi bia homa no obi biara wetie owura yi nwom na ye bibi wona brabo mu no besa me TBB free ho shanon so 21st clinic the sciatica expert na da roma enam di show yi ebrel dwumadie no wato ne din na menim obramu no na wonnim sanyame de obedru se to dan so a na nka wo ko wani ba ho so no na niam jego owura ba ko o santa se friend Frank Waje nse na me ne kasa se daddy o se nyankopon nhira ho me da nase
Okay. Yes, sir. Me watch out. We need to be me free. The family, hey, ola idiot. I ask him all. Emunaho. Okay, say that I say, be watch out. Simaba hotel. Why? Okay, so then some family radio for flower, but that radio, yeah, now says, Shana radio, because somebody, you only pass my 20 years from my university was said. So that's them. But you buy a fin in 3 months, 2 weeks. Nothing some public in America. Most of the bottom of them, you can promote ya. Come in the mind about investment with the empire and another good. No more, no comment here or him. Why? Timo, me too. Why am I? Me say, what testimony for? Okay. What? Me watch out. We didn't even be afraid me free. Hello. Sir. Yeah, Tofi. Mana. Me watch out. Not to for junior. Me can say free washing. Okay, Nana to for junior. Me watch out. Alex, you might be amount. Me watch out. Be bree. You move back. Senka, also mean train number quite the mammy. Aye. Senka o Brunia. Now we hold that in the more semoa. They were born a miss of wardrobe, Kaubeja idea, ya sedan kwa. Sanono. A numbia, a very, very good. Now a touch so and Casabra. Me caught the bremu. Nana Menim say. Ebe drew me biama. Me ankasa me de saa asem na to me aba ba serious. Oh. Yare mu, adwuma mu, a me hwe de ne nyame de maba be dru a, ene me amitimi koba ma me nsa koma no a. Wow. A branch na osi wo no, da bia me hwe ni din sa say, "Hey, me ana ye ben kra na nsem we ba utim." Na o tiri chonye. In fact, mother Nyankopon won shira na pa. Amen. Oye great legend pa nyame de na ma ye pa. Ninyemu bia shem crying. As a me dwene ho sa ya na me ntiase. Ate. Asipi yeko. Me ba cho usudi ni ba bia fra me free. Good evening. Joani. Pachoane. Okay, me ba cho e na Alex enum bia o kai ayama. Tofi, me pacho sometimes on. Ayama ubio phone lines na o si die enum ma ye bibia ma no. But anyway, Ghana nyina anyumo. So the beautiful life na kasa de nyame nyame nam so ayama no won fe na wo pese wo kai hye na wo ya to studio ho a. So in fact me de ne nyum Emmanuel Menim wo ho me semu wi asema nsuro sa nyum no kran ye nkran sanyum a abrabo mu no se wo kwoti bia bi mu na se wo de sa nyum no eso wa kumema atofe eniema betima wie nkunudi dia ma in fact ye brother na say ya anke no wa insa ye ne nyum no enso ete yie kanyu mega na fo nyina anyumo isuru ka so dia ye bibia ma obi dia ha atofe mate majo ameda se pacho udin ni ba bia fra me free. I am the film free touch number 2. Chi number 2 pacho from saying The family is that kusi. Ma Lizzy, Ediana, Alex Nubia Yamau. Then you're going to do it. Na ni na mura ezi achafumu na me pese me sai. Wow. Na chame yare na me da me yare mpaswa no. Edi tuma bia mami asa anyo me da bia me yese me pe bia to so ya me ya me kwetina guwa mi nya na masai meki. Ra. Ya mi shira no pa no ma no kwani mu. Amen. Amen. Me pacho oda wase. Me pacho unsu udin ni ba bia fra me free. Pacho ya friend Luciana and Cassandra Croa. Okay, ohima mami ntio. Pacho menyu musenka obuye niya na yahuda chini munsema ni yabonya mesubu adrobia yebeja dia ya sedankwa papa yemi siran wasani wehu. Okay. Nisi nukowa na ayi December na mwa kwa ye mi ba operation. Event nika mama abe akura afen wanya 13 years so nika mama abe de abone kwa na maya
yes, I ran the Jenny Namsi, the boss annual natural. So one tears annual moon, Yami, what that's the money. It's Yanu man, no. Wow. Yanu man, no. And when you're born, was a copy and Yamia to my year, Bessie. You buy Yanu man. It's a papa. Yami Srano, Papa. No man who was just said you're betting up to my colony. I get me a chase. I'm a getting in American. That's it of it. Let us say, hey. Yami, why you? Watch out, Udi, anybody be friend me free. Watch out, 21st Connect Ambassador and our Basway. Theatrical Papa, here do gas oven. I got overseas, and I don't know, and I are studying in our airport. It is Mr. Mamma Yareno, who from an inch overseas, 21st Connect, Dr. Blazer Foster, and Yamin Shirano. Council, I say, yeah, catch what team for and say, be a open oven, upper pan or piano, Omrasa police station next year. I don't know how I don't know to do on quiet and Quackashit. Master of when Musa, then I say, if you saw then you may buy in Nano, what Tria Payuda. Miana. Oh, I saw a question I would so being castle with Triamam. The thing you would say, what did you as well as the what to go, don't tell me. Mrs. ID for Smawa will be on for maybe a hell. I'm only with the job you Sunday. Talk, no more dear Bedia Ekakuma. And you must get the dear Kakuma, a shame kunai, and a sound to Tofo. And and one said, "Oh, be better, my jipa. You think I'm able to know?" I said, "Jaya, Jibi Edida." Oh, the matter. I say, "How they buy?" We watch our dinner, but we are from me free. Come on, good evening. Yes, sir. Yeah, my money is your father. You must have said. Dallas, Mr. Dallas. Na me share no pa. You be home, man. So my share I know na me be not to be there no go no to face. How? But then no pa anti asa sa nyo no ye nyu bi asa e ma exchange crime. Ade pe bi ni ma chi. Yes. What do we mean? Mama hu ha no wa. Di ye ni mi ya na pro ko menim. Minya me no wa be se ma hu di no mi di ye ni mi ya na pro ko menim. Ano mo no me ti na ko ti di mo to face. Ba sa ka ni sa ko be ti ni ya ram ti no. No man am dire bi ni mo pa de ade pe bi na o ma ti abi ti hu nya ta mi sa ko e fota ti bi mu bi wow ti aye nu bi ha ta de bi ana me tane no me yo bi ana nyam me yo bi am tane pa ti aso de mu nyina am te ti no to bi ti mu santa o ya ji ne ana am ti bi no ano no o ni pe bi am tane no ma ti ata me ti no ma na ata ti na mi ti do na me je ane de mi jana me ti me bra no ko ti o sorry me jana o fata me ti do be dance mate ona boy won ah esu ye di mo chi anwum ni ntimi ntubi ono so si to come cast SD say be yo na e bitimi atubi ba jo odi ni ba be afre me free e ba cho ye free me abijak because see fans na bra okay ohima mi ti o Dallas lenyo mai bia mama pa to se mi kai ni na mi jare da ta kwa ndi to dru kwa ni na mi ti wura kasa na yes de mi yare na mi da mi yare pa sokora te za mi tenyo mo na te bia enyo mo na ma mi kai mi yare no kai ma na mi yare na eno ama me ho to ne na ngupu nwinshia no de na mi nyum na mi amen. Amen. Okay, me da si pi. Me pa cha won so din, anybody a friend me free. Me pa cha me do. Oni so kakra ma me why? Me pa cha me do. Okay, Doris, me pa cha ma minti o. Me pa cha na ko pon shen bebre. Because na nyoma, asi akasema. Yes. Ta nyoma da cha na no kesi bi wo. Police station. Na me de kokot. Enti mi na ne nyom no so. E bompa e se ba de so se akasema na be so wani mo nam dia. E de kwa me ko edi Menim kan. Na ko so wani mo nam.
Okay. Na insurance na ngoko say. The kwene ni pana wono de me akono. That day na ya say case na wa ama. The sanko biem wa ama. The sanko biem enti man na odi asem no. No ka say me say ehu yin asem be biem. Ko di pana nkasa kwa no wadi kan afford down dada. Wow. Enti enyum no media me tia na nyi ni be eni tem bia me tene no ma. Sanko bo insano. Na onye ne kese na onfa no tinu ko ne ni. Amen. Because enyum no media ye bibira man pa. Me da CP ohema. Nyame de oye no onte ase da wo. Me fa cho wodi ni ba bia frame me free. Ajo me free for market. The frame me Jomo Tinsanta. Okay, senior mama ntio. Mo kan say boy na ni frame me Jomo na o yem pa bo master dan yoro no. Okay. Ena ko do Okay. Esi anipa. Mejumo sofa. Mati. Me do akoto asemu. Mati. Okay. We wa cho wodi ni ba bia frame me free. But your family is that. Okay. Me kaza free Ramzia. Okay, Alex mama ntio. Na nenyum ebebem ditum ni wadu to ato din title ebebem. Ebem ya. Kan enyum fufura abeba achi. Ade ke si bia mami a. Ndi ten dia me kwa ho tie mu. Ha nyum na mjeje tie me hore. Wow. Na mi share mine. Ni se nyame wa ni mapo ke se woni ma ebeba ma eviasi nyina nya. Di papa biasi. Amen. Me da se. Me ba cho nso wodi ni ba bia frame me free. Me tiawo mi na. Ben Jacobu. I want to know more ajo. You so be mena. Na minia bema Alex so minia be mo ajo pa na mo akwa banso. Yenio. Yo. Tofi anyume menti o kaka meti se nya be me de masi. Okay. Na yenia yeso so mba ko de nya no mo yi. Eni mapa omde abo o man Ghana eni wiase. Na de ba ko ni agine se enam obi so na wodru gina pedi enam no so amma se de okan nipa be edunum etimi anya akonya wonya eni mu chefa no emeka so nyame hye no bibiara wo tie bie no omoni ni ebi na to fe wiase o wonya bibi na dia so class afia so na nipa na amini na ona abo amege 1 million eni pa enu edunum be okan obi abere 1 million ya bra ezikase no obinya enti emeka se mini onyame hye on shall pa na my Ghana any to idea for me. Me da say me for last call. Hello. Mommy. Good evening. Ena mommy. Me did ya santua me from free West Beauty Palace. Opposite in Shire. Okay. So say am your ambassador obi aba nte bo for date of it. Hey. Bo for date of it. Dia na Menim. Obi ewura ha salum ye headers no be around above 40 na me. Wow. Ni abe man so ni okono nya mukwe okono yera tanu ne tia to fi. Wow. Na de di ya ya mi shran de Namba me da CP say also obo Sompa ho da ruwate. Na tia papa. So wo he ye baba ba hwehwe wo. No jai from opposite. Okay. How long did the same? Great Beauty Palace. Okay. You baba ba hwehwe why? You got you. Me da CP. You bad. Minia. Yeah, na ya sorry so. Menim say I was for mama nka no kranchro. Nyame ma obi ahobrase a na o ma na ahobrase. Enye sika fam. But Alex Nyankopon hira no. Odu UK abonten so a yemfa de ye wo enhoahoa ye ho wiase. But Nyankopon hira no hiani wa bi ba. Ene bodu UK kra no onti obi fie, ono ati ni fie. Na wo free kro we mu free kra we ase. Se me am kwatra me fie wo UK. Na da form. Bra nyame ayebi. Nyame ayebi. Na e kire sai ni da so ho ma obia. Obia kwan bia so. Ye wie wo bibia pesa wo kan ne course abai ene wo plans bi say ade we me ne wa kwa say me enshada nye show wo Ghana Tofi Jamaica maka Mati yo de bia de me kan say to be honest
the tier for I am Miss Abrino. No, what dream you? And you mono sikanim. So I him. Yeah. I may be a video back be a boka 10,000 Ghana or more. Number video. I know. Obi show video we out. So one kasa before say you know but now one kasa why your story. That was hodada. Say me be a kama. Enti no me try videos I late singers in come may be 10 and no quite 100 quite 1 billion. 1 billion. Me nya hwim free mu. Me ton me nya 1 crown ton ye. Wow. But the person me can say and dey mate ne hey say metimi aye ne saa na say tiefo be can say actually me. Yeah. I'm content with that. Wow. Wow. She say we be catch them say aye bibi e won ebere mu amano. Me ni age ne papa. Me hu say man says canon. Yes, etimi anya sunsanso papa bi woni pa mu ebra so. Okay. Eni menje, eno ani menje nti ameda so yes adwuma. Enti me datiefo nyina ase. Na de mesro mo say omon koso nka me mpaibom. Na de bi onyame mfa ebi ntuma koma so. Na menya bi enka nche wo. De etwa to em say obi test ya na opese ohunu say na se na me ka say me cheche mo say me call school na me hunu adwum ye bibi a friend hook and bridge no. As mo fi say me bia me doctorate in music there be share and yes sir me wo me PhD and doctorate in energy policy. Okay. And you know said the bear for ebe hu no enye adwum nti tie for me da mase mo so support am betimi dey support me and say mon call YouTube ho yeah na afi mon call subscribe to channel no bo Alex Champion adwum bia amatu bia no e wo ho videos am betwa nyina e wo ho na afi nyina nka mom en fan sorry nyame oni Yankopon nhyira o nhyira o smini da se se oba Ghana bia o kai me nya me ka o keke oni first person na member. Wow. Ai medasi Miss Medasi Yankopon nhyira o nhyira mo we asenye obia na oni no bra o kai wo medasi Yankopon nhyira o amen asaman force omoda wase. Oh, me Johnson. Okay, so the incubator come out. Me kaifa. Me kaifa. Asaman for da wase. Miss me da wase. To be a wo sa adwini we no. Yankopon be koso ato nkwanam. Amen. Wani suade hunu bia no, Awurade be ya ma wo. Amen. Amen. Alex Unyankoi, obeye nneema akese. Amen. Nyame nhyira wo. Onhyira. Awusiafo no nsia no abo, dwumadi ye fa no na menim. Me da me producers ase, ebre kɔ, ma me mfa onsi. Na Yankopon ya adoma. Da foforo yebesan so ahia na nyame ayebio nyame waye bi papa na nyame wo nkunimdie pii wo yanim mesere se ema biribi mu wabam obi betima twetwe wo abrabom obi oto crazy obi a sabe oso amore ekoton obi a shine adwuma eno woye ene one doctor ayo UK o woni fi chese de nyame aye no won so nyame betimi aye wo saa ene da so ewo ho me jawo de wa Menim sufo no na omo atoa so Awurade nka ho Tofiakwa me da sipi